tingo so enkoma okọ China kokodi ye no e kire se 3 billion no yensa ebeka Yo, yes, I can say asempa. Ebusuafo na sasem kroye mu ene da so agina. Sasika yensaka anasi yensa enka. Wa manfo beka ye wura kanofori ataya wogina mu a. Wono ene eye mapacho momfie ka enche yi. Eye ade amesebejafo bi akasa ekyerese papa no. Na adwuma ye nhwe ni he. Enti aba no nhwe na wogide di bia di mfini nsem esanse nyansa ni baakofo etirim. Papa na adwuma wo ye nyina da di befese ni nimdie apem. Erunti aba no nkono be fufuro betimi aboa na sikasam ntotoye no etimi akwanka nipa kromeboa esanse mpempre wo kiremu Ghana sikasam sesei achia ayese bropata eye adwiraguo entisi ya mpedua bia ntwetwetwere no a ebehu an se dwansa na afe ehyiegu ade nsem bebre na ebam na bra ano kɔso no mampani bekasa yi na nsema wo kanyina ye tietietie esrese ma hyebadwafo de amoka bia nyese bia wonte ye watepa na momono munya botere kakra esanse Ghana ye ni twem e international monetary fund ye kwa akopam wa ye kopabosia ehun krata asam ehun totoye ehun komodie ni nyina no sese ehye owrak no fori atansa enti kopase yi ni sinchesi sia se obi foforo emra afa ni eba be fi ase foforo ebasa yenkoye ni mu da enti mu de mo ntwen na wo se enka afi etwa mu December bosumi ni mu no eda ni ada ye sebe kasika no ama chese de pese de ye bia na etumi de ye basa na papa no eja ne kwan asomdue mo na enso bu afi etwa mu no nyade a de ye hwe ni mu ekoduru ho anam no yetimi eduru ho sika ne yensanka esanse entutu yenwie mudie wo hye abokire se edin kura no ye February busumi ni mu yensabeka sika enti Ghana fo nyina hwanim ya no obia boabo no ho ebo setwen se February ye sika ne ba beduru ne nyina ya bosa kwa akwaje afa February duru ho no so sika yi rabasa ama beduru ena mampen na pamfo beka sa bia ye mo kire se we die kwata eye match busu ne da twatwo kora enu ho de na sika ye kwa akwaje no aba beduru eno so ye hwe anim na yesi busumi mu ne pa mu ne yesi na duo no mu ekronom ena nkrofo fi ase se wodom ekan baako mienu miensa akanafo se yo sisi ameka sei akanafo kuma bi na ye de busumi akwawieye ena nipa bi efi ase mu ebisa se enti sika yi ebeba anasa emba sanse bi nyina so ena aba beto dwose se de sane nkomodie no esi krono ye hwe anim se me busumi ni mum ena sika ye kwa akopɛ no ebeba bedrom na nsemba pepepe ena aka ne soafo ye ona na hwe enwuma ne adansie nsem so wono anso ye mrahye ma de hye a wono mo subin abato mpesua so owura Eugene Boakye entwe akasa ye a wo kyerem se de ekoso bia no wei empusu wo mo enka wo mo kro mo de no mo ka nyina ne se owura kanofori atanko enti se mutu ahye danne mo de kwahye kyena mo de kwahye afie besimu wo no de mo eka ne se owura kanofori atan ne bre na som na nya wo ye a mo ye na mutu ahye da no ena eba bebo won mu hu anase eba be kom kasa bo ahye da bi won mu mfa hu me ne kasa kwan bia so esanse de omugina ne de hwa na omugina enti so owura kanofori ata na ekogina ma pachaw so okobu nkotodwe si wo okosre so okoye dan wo kopeba eda ne ada obekọ esanse de bia no adwuma no wontumi enye owura Eugene Boakye entwi Nati Yugoswa at the Manyalan I extended for March a called May. In Yugoswa, we are still appealing to the president. So you know, you president, we never for you. Those are elected presidency, but you need your MPs to facilitate your work for you in the House. It shouldn't be seen as a confrontation. I have been elected. Okay, so maybe a minor if you said you parece or the total with for me. And that's why I can lobby yes, I will be on to be there. Now, Kokana a training. That's bad thing. May have been a candidate and MP twice and then another. It's been quite fast about it. Will be a career, they come on. My premier and premier. Obi a be tell because Obi a young chassis said, it's suddenly go up for Yeka. And your money is suddenly Yeka. And you need that's the old Bentiana, Quabramintina, Yeka, Yeka. And I know the movie. No, no, it's on. I'm super mammy, what is car, all kinds of away. Eni eti ye owura Eugene Boakye entwi wo ye subi abato mpesua so mrahye badwani ena wakasa ye a wo kyerem se MPP am yekoni nyi obi adia enya baakofo bi dia wono mu nyina bebeto ye enti ye manipa mienu bi emfa nsomu wotom ena ada no nye se de omope esomu wotom a no mopa no mamia ne kakra da bi enya de sa enti owura kanofori ata emfa woni ba bi obekọ akosere se yemfie kankyeye anaso obekọ akosere sikaba papa na adwuma ye de enhwa
ready etini tie yenya no kwan no wonko nti aba no che me o se mu hwe ni me no ye mu hwe anim ye hwe anim aha enti me ni duru ebetimi de boso ni na anya adwuma ye se ma chi de se na influence enso they say de kan kono de cause hono kra o kasa okoye ye ma na konwan onyanya ne mu aye eye sere da bia mo se hwe nanim ebi kra na na so bako akodwene ho wo mo so kwadwene ho ba bi fo odu watam no osere hwe anim enti wonte ne kasa na senti wo fi se bia wado ko benkrom wo boa oye o enti eno no da nchen a wo mo firi wodo ma afa oba beduro no na ka wo mo aka nso de wodo maka eho nyina wo ba be akosere ma pacha mo mfa nche ye enti ye mfa ne safi we nkwa we ye de na IMF bosia no abusia ye to so na ye monwura ho me nwura se bidafie mu nwura se bidwadi a wogia ho mo afa won bo no to abato besu aso Samuel Okujeto Abrakwa hen wo che se nwura pani be nwura se bidafie ho yire se benta ni oso buru wa oso buru ka so pampami ni nya ne se na nadu da kwa kufu ado abo awura no bidin so no meye masofo na wo mo no wo ye na pa adwuma no emu na sama masofo ye masofo a wono ho na behwe adwadie ni fidunwa so ye raketi hamon na se wo so pa Ghana mabunu pa ye rabrande champon kwa ye sofo a obehwe arokocha dwumedie so ye rastika be ye sofo abedi akira wono no wo behwe fidunwa ene adwadie so ana asabi yasamo boaten wo ko nananom atra ye na wo akọhwe sebe na hensam ebetumpon wo ma vetting committee anim ama wo hode wo mu so sa abrobe na mna se bidafie wo ne ebegi wo matum no na adane menta no o ye minority chese wonyi sa nkofo ntum ne enyi wo ntum kira adena na don kwakufu ado wo ye wudini wo etimodefo esa wo mebe bi eje nyeye na do peso wo pe oni pa yesete so abrofu tufo Ghana fo tufo enyimeku ahodo tufo akokora abrewa na do se won waka se wo twa adwuma no so apafo di susa se mo ye kura be ka ko akofa aso abofo aba be ya aso afo na adwuma na kontem na no Okujeto Abrakwa se da bi ene enya minority nani so ade no mo ye no wono mo nkan hu se enya time wota wonua no mo a wo mra se bidafie horo na mom ayo maga na nti ana dom so na soma wo so nkogya wo no na mu eti wo no de ko bo amani ni afokubo sa me yonku blebu nie me ni na ko suku me ni na ya amayo eti ade no enye kura na me kogya tuma Ghana fo ne manfo so wo mo di wo mu hwamo pa wo se asoye asoye biwa yebetumi aka bom ebi ti se nkronkitu amemo ni mpuntuo asoye sa asoye no enye asoye hwe ahunidie so yebetumi aka bom asoye hwe arokocha enye asoye hwe nsuomu nam so anase enwene so yebetumi aka bom ayen baako asoye hwe keteke enye asoye hwe motoka ni nya na akonju yebetumi aka bom ayen baako wono ma kan na dan kwakufu ado se wono won vita baby e gya so ma so no wo meya bakosema ho kire wo hia ane kwankro ebi mada etise sabli so esuna na dan kwakufu ado we are no pin na beti se wono no wonte hwe Samuel Okujeto Abrakwa yenkotie. I can confirm to you that there appears to be a stalemate. I'm not too sure that at this point I should be telling all of what has been discussed at the committee of the whole, because these were deliberations behind closed doors. But all I will say now is that there is a stalemate. We are still standing where we stood when this report was put together, which is the fact that we are not endorsing any of these appointments. And let me be clear that it is a matter of principle. It's not as though we take issue with our colleagues who have received this nomination, particularly if you look at key sectors like trade and agri. These are very crucial sectors that you really must have ministers, substantive ministers to work and spare growth, vision, and development of any country. We aya Samuel Okujeto Abrakwa enu waje se nu akwa no akandifu a ewo mra se bi fie o bi fam ene ndisi fam no wo mto o mu prum eye meeting yo sanke bia edonkuma no ntiase kura no na yenye safo no ntu wo wa ya
ekoye bode ntimi anyi menken ene ne bibisa se sanwa kwa na adwasafo no ni ho eti se nura no kwa nsanka ne be gi wo matomu ana wo meprenso a adwasafo kwa nura no ni ho enu so nse machibidefo no afa no ni nyina akoyo na adwasafo de nura no ni ho ono nkwa na ye absent ho no ni ho no de seko bola dada aha ono no ayese yefunu bone wodi mo sase de obeye ko deb obeye ko eti nura na adwa no ni ho ti se nura no kwa no ba se obi ani pamfa me empa ase ya se NDC nso short baako ye ho impesua no so boachi jachi kwesi ono so se o te bench enti na te se akoye bibia ho no musi enti na anu ati no na panipa be de echi adom dodo no wadi wo no manimu Alexander afenyo marking azu chem se nipa no anana dan kwakufu aro apa wo no o meya mo mreku ni etintin no afi apem ahenkwa dwokumienu 1992 constitution no baby enu wa kutia wo mu sa nipa no mo se fata o mu so ya Ghana fo a o mu ye ministers na bia eyeye o mu onim die ni so ehunu no enu obi ama meka nche wo mo se bia keti ha mo akotwa me board ye watum botom ana wadidi matem obi ameka asemfenti a wo mo eji ntini ehwehwe wo mo sa prawanam ayama wo no makwanya ma wo no mesom wo memu wasi asanwa what is here ya bo dise ko me chief tenancy minister hwe se di wosi gira ho brom no ye soafo a etiganya fe efe pa na afenyo ma ken say ade ye ne ya pa azu odi Ghana fo ho yawo Ghana fo ye nso nyame bra ye wo mu yi aye bra Christopher nya ye lent ye kira kom ante Yesu Kristo nya ba twene yo se obi a ye kwa koku no wodu kwa se koku ndada ni ye kwa koku papa yi ana na anu musumifo so asa akwantina si etabre we ye bra Ghana ye Kristo man a ye nya agidi se agidi for the door so a ye bompa ye ka asem bia to say ye nya ye mre ye ho ase ye mubu ya persons to occupy